Jamfo ne ebusuafo a mohyia mijina ha me frame Kenel ya obuafo mensa retire mijina ha ma me ne me yiri Gladys ene me ba meja boafo mensa logistics and forces secretaries Mr. Asante oyeminu apani edinka me monsa wa ne yire yasi na nsusu no o kira yebebu nkunta no na me ne me yire ne me ba no na yeni ha edi akika yensa no ye de sika 1000 Ghana eja Mr. Asante ma ama Urabna na nabo ahima ene Dr. Kofi Asante Junior says a bus a kaba omunfanti e kadu subi bidamasi semwati yemi yo obusa for mo fama so enfemi kakre and somebody way free Dr. Asante Eweka our waterman I a friend of Frank Kujo Asante. Also, one doctor, I hear Duma Achi, Mr. Nigga, the former
wontumi nhwɛ ne saa kwa ɔbaeɛ a okita ne nsɛm 200 Ghana cedis dɔkta nye wɔmfa nto nsuo mfa nsɛ wɔ n'abusua bɛgye nti no yɛda ase nyame wɔnhyira wo nkaabɔ kakra wɔ hɔ no mu nie nyame adom a wɔkyena mama service no ɛbɛkɔ so ɛwɔ mama fie hɔ a ne service no ɛbɛkɔ so ɛwɔ mama fie hɔ nom a ɛyɛ 9:30 that's Thanksgiving service service no ɛbɛkɔ so ɛwɔ mama fie hɔ nom a ɛyɛ anɔpa 9:30 nti obi a wopɛ sɛ woba na wo ne yɛbɛsom no wobɛtumi aba fie na yɛaba abɛsom na yɛpo ɔsɔre a yɛasan tena hɔ a ɛde ɛyie ne ntoasoɔ atoa so ɛwɔ hɔ nom nti nkaabɔ ɛwɔ hɔ nom ano no meda mo ase nnwom yɛ ɔdɔfoɔ bi ana bɛbisa yɛn nso yɛbɛbɔ aduama no sane teɛ yes sir. Yɛkyerɛ so
I just saw my
Mrano aso sɛ ɛnɛ yɛde dwumadie no ɛbɛba awieɛ nti ansa na yɛbɛpɔn no mede kan de aseda megyina ɛyɛ asasante ɛne ma Mary abusua no de aseda ma obi biara sɛ wadagyeɛ ɛbaayɛ ɛbɛtena ha sika wahoɔden wo mmerɛ ne nyinaa nim sɛ onyame ɛbɛhyɛ w'anem ɔsɛ nea woyɛ ma wo nua no saa ne Awurade nso bɛyɛ ama wo nti megyina wo ma na mu na mede aseda ahemfo baayɛ mpanyinfo baayɛ obi biara wɔ ha aseda kɛseɛ sɛ adeɛ kye na ate sɛ akokɔ ɛbɔ nkokurokɔ a na ɛyɛ Asante abusua ɛna ɛde aseda ɛma wo ɛde Nyankopɔn na ɛhyɛ aseɛ saa na yɛpɔn nso ɛde Nyankopɔn ɛbɛwie nti yɛbɛsfrɛ Reverend Eric Mafo na ɔda bɛbɔ mpaeɛ wie a na yɛde dwumadie no nyinaa aba awieɛ na mɛyɛ adom a ɛkyena yɛbɛyɛ Thanksgiving service yɛnyɛ no asɔre bi a yɛyɛ no fie nti woba bɛtumi aba ntɛm yɛbɛhyɛ aseɛ nkron ne fa pɛpɛɛpɛ na yɛde ma Thanksgiving service memorial service ɛde ahyɛ so ɛwɔ fie nti bra yɛne yɛn bɛsom mbom yɛn Awurade ase ɛwɔ nkwa a abɛkyɛ yɛ maame ewie a yɛbɛtena fie a na yɛakɔ so atoa ayie no so na anwummerɛ no nnum so na yɛde dwumadie nyinaa aba nti basɛm bɔhyɛ asɔfo ma ɔbɔ mpaeɛ bɔ ɛpakyerɛ ne deɛ wɔ deɛ bɔ mpaeɛ yɛnhyɛ no nyinaa yɛnamɔ so Awurade yɛ Nyankopɔn yɛda wo ase wo din ɛne yɛde hyɛ ase wo din yɛde aba awieɛ aseda nyinaa yɛ wo dea sɛ wate nwom ɛde ama yɛn ɛbɛsisi sɛ ɛkɔ so bɔ mpaeɛ wɔ Yesu Kristo Nasaret deɛ ho ɛmpaeɛ bɔ ne sɛ ɛberɛ a yɛapan obi biara a wobɛhwɛ ɔkra biara so de no akɔdu fie asomdue mu yɛbɛyɛ san yɛbɛyɛ musuo ɛwɔ ɔmo nkɔ yi akyi yɛatome no nyinaa siri nyinaa kwae wɔ Yesu Kristo deɛ ho yɛnti bi da sɛ yɛba a ma mɛne yie na yɛnya nkwanhyia yɛtwam bɔ mpaeɛ gyae wɔkyena dwumadie nyinaa so hyɛ wo nsa onyame sonsom nyame ahoɔden ntaeɛ akyi nya bɔ ɔkyena na ase som a yɛbɛyɛ nyinaa Awurade w'ahoɔden mmerɛ mu wotumi mmerɛ mu ɔmpaeɛ sɛ ɔkyena yɛwie a yɛnkɔ so nkɔ aseda so ni da biara daa ɛhyɛ wo din kɛseɛ ne munyam sɛ wode wo mogya no ayɛ nsɔ ano ɛde asɔ obi biara no ɛwɔ nyame agya ɔba ɛne wɔ nkronkron din mu amen nyame nhyira wo Mamcho aduane kakra wɔ hɔ nti sɛ baa wɔnyɛ aduane na wode di kura na pɛ sɛ wode bi ka ho a wokɔ kakra yɛ a wobɛbɔ kusi a aduane wɔ hɔ na wobɛdi